ka saa asɛm yi about ya kyerɛkyerɛfoɔ ene ya nursefoɔ a aban no esoma wɔn so wɔn nkɔyɛ adwuma anaasɛ yɛfa wɔn so wɔn nkɔyɛ adwuma na wɔn akatua ho nsɛm ayɛ nsɛm wɔ hɔ na bra Facebook bɛhwɛ adeɛ sometimes ɛyɛ ana ɛnura na mekura mera ho a ɛha adwen we teacher ni a ya post no na ketua ma ne ba ene hye ne chi no se wo ba Facebook abenu abofra no em say 1 year kra me sure so wadi and these are the struggles a wo mu kom. I just want you to appreciate the situation na ne me work no maka. This is also another mother na ono so ye teacher ni yede no akɔhye akurase baabi ono so kyerade a ne baka no ho ono so ni sika no dodo no akam ya press ye kom ya executive ye teacher ni ewa university islamic ya adwuma 14 months ye post ye adwuma afi any 6 months afi ne bosomi si echi ansa na me invest na paper abai ni cha ye cancel e cha ye bosomi ba ko pe ya res afi ne bosomi 9 ni num ne de wan fa maye ana ma ya to ye ho asi abonten ne yes ya ga na penny for say omu cha ya res ne my heados ye ne nurses for ni nyina ya kwa ya start adwuma ja nurses no omu ye demonstration ba ko pe mu de omu payment plan about teachers ya demonstration ya press ya come ya executive for omu meeting but obia sem papa bia am free mu ba my bram tired teacher adwuma no kra ma me no me ho kwa se me chisi professional me nyimu nyina me de kwa adwuma me ko NNC as early as 6 o'clock da me ko by 7:38 na ma ko na me say ko school me nyimi am ko maternity leave 3 months me ja me ba wo fie me say chwade nyina mo fa yesika ma I'm getting tired my bread teacher adwuma na my bread se meti no ma bi say ya na in fact say wan so wakoma mu a ense bi abeka no ya na nye papa na utie wo mu a some of them are even over 14 months e bi ye 1.5 year yentwia wo mu ka ena omo nso omo de aba no bosome ba ko pe ne bae se in fact se wo konkurase ni bi sechere mpotemu ho ne ade na abewura mu ko okunom ne afram so mo ne jeduako ne eho no area kakra na menini mu akyerɛkyerɛfo na ade bi mu kotototo nkurase ne ade no na wo kɔ ho no mu a wa se ye ka kyerɛ wo se kɔtena mmea bi saa na yɛ adwuma na yentua wo ka wo benya sika ade abɔ wo ho bra wo ha wabusuafo ni ho obia eni ho obia menwo ne yakoto watwene ho se kyerade wo na ya ma usika wodi bedidie no se o ba ananse obusuani bi ni a you understand the pain a omukum na saade we ya kosoa anesefo teacherfo gise sebe omu ye demonstration ansana sebe mpreduasa
adwene a yɛde yɛ adwuma no etumi ayɛ adwuma ma ɔmo nsa akɔ ɔmo sika. That is my problem. That is my problem. Because what sending the pass won ko yɛ adwuma dia. Nature sɛ na ketua ho nsɛm no nhyehyɛe no sɛbe ɛho hia wa kia totototo no ntɛntɛntɛntɛm asisisi so. Enti yɛma wɔ mo enkrataa no sɛ yɛma mo appointment mo nkɔnkɔ kyerɛ dia. There's no zeal sɛ yɛhwɛ ne ahyehyɛ wɔ mo ketua ho nsɛm so sɛ ɛbɛyɛ a wɔn mo bɛdidi wɔn bɛfa kaa na de akɔ adwuma nti wɔn bɛtumi anya bi de abɔ wɔn ho bra. Ekosi mpɛmpɛnso a ebinom kura nkwadaa ntɔtɔfe wase agye so wɔn fa kaa ɛba nkran ministries ɛbɛyɛ dede. Okɔ kaa ɛsi aban dada no apɛnso ne yɛma ebinom appointment ɛna aban dada no anhwɛ no wanyɛ ɛna aba bɛduru sei. You see, but enye ne no ma anko yie nti ɛna aban foforo ɛba yɛsɛ yɛbɛtoto. Anye bia the question I have to ask and say yɛwura to forcing me pacho wakatua kamu ana untua wo ho ka MPs na mo parliament ni nyina 1 year ni a aban ɛba yɛ even some months abɛka ho no munyim wakatua ana ɛte sɛ yɛntua mo ka. Ministers, appointees, and now akatua tela yɛte sɛ ebinom ogye ne allowances. All of you are taking your salaries. Mugye mo akatua. But the ordinary teachers are ya posti wo mo akotena baabi kyerade no. We didn't even think about them. Ebi wo ma nkwadaa nketewa wi and yɛndwene wo mo ho se ebetua wo mo ka. Mibisa sɛ Mampeni John Dramani Mahama waketua mana for 1 year ni. Let's know. Se mo waketua badia. Ne se ye wicked as o mine. The system is so wicked. How long would it take? And you see our digital era. Ye the computers na ye bibia. Into omonko online ko apply. Into they will apply with all their details. How long would it take see ebe coilating na yetimi process wo market manaba? But the best shut for unnecessary bureaucracy. Say be ya wura pie tuawe yesei sa na salaries need delay nti wo mo antimi anya sa no ma no wo mo de wo mo nsanka wo mo de. What kind of system are we living in? Na mu ekwa didie mpom maaye no. Ene yete wo say ye recruitment for 7,000. Womu akoye adwumampo womu sika maya womu su. Look at the situation. Enti 7,000 no womu de womaketua ne be free yin na aba. Are we really serious? Haruna Idrusu, Minister for Education. You were one of the fantastic members of parliament here. Na mi wo be minority leader. E ban sem bi say ya. Enkrofo welfare ho nsem say ya. Said you now see kasa or parliament na mani je ho yie ba. But what is happening? What is really happening? Ministry of Education. For over 14 months. Almost salary so ba. Yama ebinumu 1 month pe. 1 month na de aka no yenka hwe nkyere wo mo. It took protest and demonstration before say Deputy Finance Minister Ebeka say yakeka no ma bom na efri April yebe submit na May ebi ahyase abanti medical nya 4 months na de aka na yepiapia ne kakaka. What prevented you from communicating this early? Ede na esi ukwan say nye protest yi na twen wo se beka bibia. Ede na esi ukwan say these things no be making the public and also be communicated to the teachers. No me hu say oh aban kura ye enhyehyɛ na by May by this timelines no. Why did you keep it to yourself? For you to take protest and san on beba. Omo mu gina hoyi. Omo han dan. Omo tua light bill. Ebi wo ma na hyehyɛ wo machi. How do you expect them to survive? Debia ye kan sa na sa se hunu we egusu a ekoso ne ya fa nipa adwuma ne ntua ne ka. Appointees here by nyina MMDCs ministers wan mun nyina obi agina katua. But these people were employed before you guys were appointed.
Ade ne ehuni. It is a serious say ye before omo na bia systemic year because omo nyina pass omo exams. Omo nyina qualified to teach, and that is why they were appointed. They were given appointment. Even if there is any issue with that, how long would it take? Should it take them 2 years or 3 years to rectify administrative issues? Aya yan kano kure kakra ne yan ma no man mu na ho. Enya papa enisi so. This thing is bad. Aya bad. See before bi adwuma na more than 1 year ko 2 years ni entua ne ka. Nanso ye expect so obe deliver nti we wo ko gina ye mayanim no wo kira de a de pa na obe kire nkwada no. Onu mu kom de no teacher ni o gina ni mu no kom de no. Ye mfa ni ntuhu nhira ba nti onu ko gina ho no mo a de na wo kire nkwada no. Ti wodi mu abufuo ni kom ne yaw. Ade no kura ye bi cross nti nkwada no ense ne yetia no no. Se ne yetia no no. Ti omo de sa ombe mam kwada na bon sa no de be wura mu SHS ne yehu ye wasi resource no. Because foundation na nkasa kura won kwada no every basic school no. And most of these teachers are from the basic school. Ti omo de kom no kire nkwada na de a ye benya com resource. Ki to omo mu na je se ye ko top pass questions ye ko top bansa. Yenye serious. Sa de we se twa. 7,000 na mo be fa wo no ye mpese ye be hu se 7,000 na ba streets so mo so akatua mai se ye niska ye de betua 7,000 na mo be recruit ni ka ma ye hu no mo ha wo mo ho enko hin han dan ko je besia enko ye de be no o expect se ni sika beba na no so akodi 1.5 year. How would you give financial clearance na bedru I say yes sika ni wo sai sika no ani da so ese ye de be ye no e fa hin. Why do we do this to ourselves as a country? Oh, yeah! Come on! Nhyira 104.5.